Nyame asɛm nie. Nyame asɛm se mmerɛ a Israelfoɔ na Pharaoh saa pɛ sɛ wɔkɔkye wɔn de wɔn kɔ nkoasom mu bio no, Onyame hyɛ ne ho animuonyam de faa Moses so ma wɔn agye wɔn ho afiri Pharaohfoɔ nsam. Na Pharaoh ne ne army ne n'akofoɔ a wɔde wɔn baeɛ sɛ nka wɔnkɔkye wɔn no, wɔn nyinaa awuiɛ. Yɛwɔ mmerɛ a ɛredi no mu yareɛ, ɔhaw bebree ɛrekɔ so. Asɛm yi nhyɛ wo den, nhyɛ wo nkuran sɛ Onyankopɔn tumi gye Israelfoɔ firi Pharaoh nsam na wamma Pharaoh ammɛgye wɔn ankɔ nkoasom mu anku wɔn a, Ɔbaadeɛ Nyankopɔn a wɔgye Israelfoɔ firi Pharaoh nsam firi nkoasom mu agye wɔn firi wɔn haw na wɔn teetee mu no, ɔnkae wo nnɛ awie, ɔnkae wo baabi bia wowɔ biara. Na deɛ ɛhaw sɛ yɛ yareɛ, sɛ yɛ amanneɛ, sɛ yɛ ohia, sɛ yɛ ɔteteɛ, ewiase ɔhaw a ɛha nipa no, ma ne nha wo bi, ma ɔma ne nha wo bi. Onyi ne nyinaa mfi wo so. Ɛnyɛ wo sɛdeɛ wɔgye Israelfoɔ afiri wɔn haw ne wɔn teetee mu. Onyame asomdwie nka wo. Onyame nkɔ so ne wo ntena. Onyame ne wo. Meda Onyame ase wɔ n'asɛm a wɔde ama yi. Sɛ wo werɛ aho a, fa asɛm yi hyɛ wo ho den na kɔ Onyame asɛm mu. Ɛwɔ Exodus 14 verse 9 ekosi 31. Fa hyɛ wo ho den. Sɛ Onyame atumi gye Israelfoɔ firi nkoasom mu ne wɔhaw ne wɔteetee mu wɔ Egyptfoɔ nsam a, ɔno Onyankopɔn no a wɔgye wɔn no, ɔda so te ase ne saa bere yi. Ɔbɛgye wo na ɔnyɛ wo nso so. Na ɛbɛyɛ yie, biribiara bɛyɛ okay. Fa w'ani to ne so. Fa wo gyidie hyɛ ne mu. Mpa aba, ɛma ne nha wo. Ɛma deɛ ɛkɔ so biara nha wo. Fa w'ani hwɛ wɔ no. Wɔse ɛma yɛnhwɛ benkum, ɛma yɛnhwɛ nifa. Yɛmfa yɛn ani nhwɛ wɔ no nko a. Na deɛ ɛha yɛ biara no, ɔbɛdi so nkonim ama yɛn. Wɔno na wɔhyɛ bɔ a ɔmmu so. Wɔno na wɔhyɛ bɔ a wɔdi so. Deɛ ɔka biara, ɛno na wɔyɛ. Wɔse adwene a wɔwɔ ma yɛn no, ɛnyɛ adwene bɔne, ɛyɛ adwene pa. Wɔnni yɛn ho adwene bɔne da. Nti baabi bia wɔ biara, fa Exodus 14 verse 9 ekosi 31 kyekyere wo werɛ. Sɛ Israel Nyankopɔn no, ɔda so te ase. Yɛwura ne Nyankopɔn a yɛsom no ɔso, ɔyɛ kɛseɛ. Na biribiara nso no yɛ. Onyame nhyɛ wo den. Ɔbaadeɛ Nyankopɔn, Israel Nyame no nhyɛ wo den. Ɔma wo ntintim. Ɛni deɛ ɛha wo biara so nkonim. Baabi bia wɔ biara. Mede Nyame asomdwie gya wo.